Abɛyɛ mfeɛ nsia nie na aberanteɛ yi ɔbaa ayaresa sɛ ɔreba abɛgye ayaresa wɔ sɔfo maame no nkyɛn. Na maame no apart from ne sɔfo dwuma a wɔyɛ no ne n'adiyifo nsɛm a wɔyɛ no, ɔsan nso tete nhaban kakra. Enti aberanteɛ no baeɛ no, maame no bɔɔ mmɔden ara bɔɔ mpaeɛ san nso maa no aduro saa no yareɛ. Ɔwieeɛ no na ɔse ɔnkɔ koraa, ɛnneɛ deɛ ɔbɛtena asɔrefie hɔ na wasom maame no, waboa no nyamedwuma no. Nteɛ deɛ, asɔredan mu nkonnwa a ano wɔ te sɛ asɔredan mu fua dɛ te sɛ ɔdodɔɔdɔ ho ara, nti wɔboa ma no mmerɛ ɔkwan biara so. Na ɛberɛ a ɔne maame no te no, ɛna ɔbɛnyaa maame no ho anigyeɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔware no, ɔne no tena sɛ ne yere. Enti ɔde ɔdɔ ho asɛm nso too maame no anim ma maame no tee aseɛ. Enti afei deɛ wɔbɛtenaa sɛ awarefoɔ. Na ɛbɛyɛ nnawɔtwe mmiɛnsa nie, ɛna afei deɛ ɔmanfoɔ a wɔwɔ Nneɛma kurom hɔ no ne n'asɔremma no, wɔrehwehwɛ maame yi a wɔnhu no, wɔnte ne nka nso so. Na ɛna wɔkyerɛɛ no sɛ ne mma no a ɛwɔ Nigeria no nso afrɛ sɛ wɔnte ne nka. Enti ɛma wɔn suspectee sɛ biribi bɔne bi rekɔ so. Na ɛbaa sɛ wɔkɔbue ɛdan a wɔda mu no. Wɔkɔbuee dan no a, na kyerɛ sɛ ma ɛɛ maame no a yɛrehwehwɛ no no, ɛɛ yɛabɔ nna wɔ fie dan no mu ankasa, ɛdan no a wɔda mu no, asie nnipa wɔ hɔ. Ɛna wɔbisaa Kwaku-Charles sɛ, na ɛdeɛn na wayɛ wɔ ha yi? Ɛhɔ na aberanteɛ yi bɛgye atom sɛ maame no yaree kakra, na ɔhwɛɛ hwɛɛ hwɛɛ na ne ho ntɔ no, nti maame no awu, wakɔ nananom wɔ anigye so. Enti ɔno ankasa ahyɛ ne ho asie no wɔ dan mu hɔ. Ɛdan no a wɔsiee no mu no, saa dan no ara mu nso na ɛdu anadwo a Kwaku Charles de kɔ dɛm. Dɛ sɛ naawɔtwe mmiɛnsa ni a yɛrehwehwɛ maame no a aberanteɛ no asie no wɔ dan no mu no, wɔde efunu no ara na ɛda ho da dan mu hɔnom a wɔada hɔ ara naawɔtwe mmiɛnsa. Ɛnam so ma wɔyii Nsuasua Apolisifoɔ asokyerɛ a apolisifoɔ aba abɛkye aberanteɛ yi a wɔde no akɔpue mu a wɔaka sɛ wɔreyɛ asɛm no ho nhwehwɛmu. Abusua mpaninfoɔ sɛ sɛ yɛda sɔre ne yɛante asɛm foforɔ a, ɛyɛ a na yɛkyi saa bere yi sɛ wokɔpue mu wɔ Central Region mfimfini mantam mu asɛm nwanwaa paa na asi wɔ hɔ a ne kuro anaasɛ borɔno a asɛm no sii so yɛ Twifo Nuamah kurom ɛhɔ na asɛm yi siiɛ no abusua no nyinaa ne sɛ abranteɛ yi wanya mfirinhyia 44 mekyerɛ 44 years ɛna wɔne sɔfo baa yi a ɔno nso anya mfirihyia no aduowɔtwe, 80 years, na ɛte. Na nea enti a wɔkɔtenaeɛ no, ɛnyɛ nyinaa sei na ɛteɛ. Sɔfobaa yi, wɔnhyɛ da nyɛ sɔfobaa sɛ wate asɔre kɛse a wɔda ano. Ɔno, ɔyɛ sunsum sɔre sɔfobaa, enti wate ne ho afi kurom kakra, ɛna wɔabɔ ne sese wɔ hɔnom a wɔyɛ ne prayer camp kakra kakra wɔ hɔ. Enti ɛnneɛ ebia sunsum haw bi na ɛha wo a, na woakɔ na woakɔ consult no, na ɔtumi boa wo a, na wo nso woanya wo fahodie. Na ɛno Ɛna abranteɛ yi, wɔse ne sisi ɛna sɛbe ne bɛɛma nso nyɛ adwuma ɛna ɔde kɔdaa asɔfobaa yi. Ɛna ampaa esiane sɛ honhom ahoɔden wɔ asɔfobaa yi so na Nyame de no yɛ adwuma nti abusua, wɔmaa abranteɛ yi nnuro, nhabamma ne adeɛ ɛmaa abranteɛ yi ne ho tɔɔ no. Ne ho tɔɔ no ɔse oh sɛdeɛ maame no asa no yare ama ne ho atɔ no deɛ ɛneɛ ɔna koraa nkɔ, wɔne no nyinaa ɛna ɛbɛyɛ adwuma nti sɛdeɛ wei deɛ nka asɛmpa nti ɔne maame yi ɛna ɛwɔ hɔ nom adeɛ a wɔyɛ Nyame dwuma nti ɛneɛ nkonnwa a na wɔfofa ho ɛne asɔre duru a na wɔhyehyɛ nkonnwa na wɔfrɛfrɛ dɔm Wei na ɛbɛba hɔ a na wɔma akwankyerɛ no, oh ɛnneɛ na wɔboa maame yi a. Abusua, wɔboa no na wɔne no te na wɔkɔ bɛnyɛ no ɔse oh daabi maame sɛnea ayɛ yi deɛ ɛnneɛ ma yɛnkeka nso mu ɛ na ɛnsɔ no kyerɛ sɛ gya wɔde a ɔpɛ asɛm too maame a wanya mfirinhyia aduowɔtwe, 80 years, yi anim ɛna maame yi nso peneeɛ ɛna afei deɛ aberanteɛ yi waree maame yi na wɔn te sɛ awarefoɔ naawɔtwe mmiɛnsa yɛnhu maame no ɛɛ maame no nso ɔyɛ Nigeriani wɔnhyɛ da nyɛ ɔman Ghanani ba Ɔyɛ Nigeriani na mmom Ghana ha na ɔte na ɔdi ne dwuma. Enti ɛnneɛ yɛbisa papa yi a, yɛse baa me papa na wo yere wɔ he? Ɔse oh, wɔkɔ Nigeria, wɔkɔ akɔsra ne mma no. Na yɛafrɛ ne mma no wɔ Nigeria, mma no nso bɛfrɛ wɔn sɛ yɛn maame mmaa ha, yɛnhu no. Afei na abusua asɛm no ani reyɛ ayɛ nya nti, papa baako bi a ɛnam ne so maa maame no baa kurom hɔnom kɔbɔɔ papa yi amaneɛ. Papa no wɔ Twifo Praso, ne nyinaa wɔ Central Region. Ɛnna papa no ba bɛbisaa aberanteɛ yi sɛ, Wo ne wo yere yi na ɛte ha, na yɛnhu no bɛyɛ nnawɔtwe mmiɛnsa ni, wɔwɔ he? Ɔse ɔrekɔ Nigeria rekɔ akɔhwɛ sɛdeɛ ne mma no ho te. Ɛnna ɔse, Daabi, nkwadaa no afrɛ me sɛ maame no mmaa hɔ yɛ. Enti abusua, ɛhɔ na ɛkɔ raise alarm sɛ ɛnneɛ biribi akɔ so a enti wɔnhu maame no. Wɔn nso wɔn nso wɔkɔhwehwɛeɛ a, ɛdan a aberanteɛ 44 years ne ne yere 80 years a ɔyɛ sɔfobaa no te mu no, Waku maame no ɛna abusua wasan asie no wɔ dan mu hɔ ɛneɛ maame no asie ni a na mpa a wɔn da so nso nie abranteɛ no resi fam apue a wɔtia nna no so ansa na wapue ne nkyerɛmu ne sɛn a wɔse na maame no yare ɛna wɔfiri mu nti wasie no. Lista wɔn te me nka ahaa me ma wakye. Nyame adom me ho yɛ na wo nso ɛ? Ei awerɛhosɛm paa na ɛ hwan na ɛtumi yi mpanyinfoɔ asotire a ɛma wɔn tumi hu saa ɛɛ sɛbi awerɛhosɛm yi? Yo, awerɛhosɛm no nyinaa sii wɔ ɛyɛ. Twifo nneɛma gu no wɔ Twifo Atim Parliament no mu wɔ Mfimfini Mantam mu. Na ne nyinaa ne sɛ owura bi a yɛfrɛ no Kwaku Charles a wanya mfinhyia no 44, 44 years, ɛna wɔne maame bi a ɔno nso so yɛ Nigeriani, ɔwɔ mfie no 80, 80 years, a yɛfrɛ no ɛyɛ Esther Bonu. Na maame yi, wate asɔre bi a yɛfrɛ no Miracle Prayer Center, na wɔde n'ani akyerɛ mu wɔ ɛyɛ nneɛma kuo mu deɛ 2010, na ɛde watena hɔ bɛyɛ 16 years ni. Aberanteɛ a yɛka ne ho asɛm yɛ Kwaku Charles yi, ɔno nso firi Asene Dɔmpem wɔ Asene Central mansini no mu wɔ Mfimfini Mantam ha yi ara. Na bɛyɛ mfeɛ 6 nie na aberanteɛ yi Ɔbaa ayaresa sɛ ɔreba abɛgye ayaresa wɔ sɔfo maame no nkyɛn. Na maame no akɔ akɔ de sɔfo dwuma a wɔyɛ no ne n'adiyifo nsɛm a wɔyɛ no, ɔsan nso tete nhaban kakra. Enti aberanteɛ no baeɛ no, maame no bɔɔ mmɔden ara bɔɔ mpaeɛ san nso maa no aduro saa no yareɛ. Ɔwieeɛ no na ɔse ɔnkɔ koraa, ɛnneɛ deɛ ɔbɛtena asɔrefie hɔ na wasom maame no, waboa no nyamedwuma no. Nteɛ deɛ, asɔredan mu nkonnwa a ano wɔ te sɛ asɔredan mu fua dɛ te sɛ ɔdodɔɔdɔ ho ara, nti wɔboa ma no mmerɛ ɔkwan biara so. Na ɛberɛ a ɔne maame no te no, ɛna ɔbɛnyaa maame no ho anigyeɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔware no, ɔne no tena sɛ ne yere. Enti ɔde ɔdɔ ho asɛm nso too maame no anim ma maame no tee aseɛ. Enti afei deɛ wɔbɛtenaa sɛ awarefoɔ. Na ɛbɛyɛ nnawɔtwe mmiɛnsa nie, ɛna afei deɛ ɔmanfoɔ a wɔwɔ Nneɛma kurom hɔ no ne n'asɔremma no, wɔrehwehwɛ maame yi a wɔanhu no, wɔnte ne nka nso so. Na wɔbisaa ne kunu Kwaku Charles a, ne kunu sɛ o, ɔrekɔ akɔsra ne mma wɔ Nigeria. Maame no, wɔn mma wɔ Nigeria, nti ɔrekɔ akɔsra ne mma no wɔ Nigeria. Na ne mma no nso wɔ Nigeria no nso so no, frɛ maame no nso a wɔnte ne nka. Na ɛberɛ a maame no bɛpue wɔ nneɛma kurom hɔ no, ɔkɔsii papa bi so wɔ Dufura so. Ɛyɛ nea ɔgye kan gu hɔ no nti, ɔte ba. Saa papa no a ɔwɔ Dufura so no na ɔde maame no baa nneɛma kurom hɔ, obenyaa baabi tenaeɛ a ɔreyɛ ne nyamedwuma. Enti berɛ a ne mma no frɛ no a wɔnte ne nka no, ɛna wɔfrɛɛ papa no a ɔno wɔ Dufura so no, ɛna papa no nso tuu anammɔn baa nneɛma kurom hɔ. Wɔbɛbisaa Kwaku Charles sɛ, Na wo yere wɔ hefa? Ɛna ɔgye so, Maame no, ɔkɔ Nigeria. Ɛna wɔn kyerɛɛ no sɛ ne mma no a ɛwɔ Nigeria no nso afrɛ sɛ wɔn nte ne nka. Enti ɛma wɔn suspectee sɛ biribi bɔne bi rekɔ so. Na ɛbaa sɛ wɔn kɔ bue ɛdan a wɔn ɛda mu no. Wɔn kɔ bue dan no a, na kyerɛ sɛ ma ɛɛ maame no a yɛrehwehwɛ no no, ɛɛ yɛabɔ nna ɛwɔ fie ɛdan no mu ankasa, ɛdan no a wɔn da mu no, asie nnipa wɔ hɔ. Ɛna wɔn bisaa Kwaku Charles sɛ, na ɛdeɛn na wayɛ wɔ ha yi? Ɛhɔ na aberanteɛ yi bɛgye atum sɛ maame no ɛyaree kakra na ɔhwɛɛ hwɛɛ hwɛɛ na ne ho ntɔ no. Enti maame no awu, wakɔ nananom wɔ anigye so. Enti ɔno ankasa ahyɛ ne ho asie no wɔ dan mu hɔ. Ɛdan no a wɔsiee no mu no, saa dan no ara mu nso na ɛdu anadwo a wawu Charles de kɔ dam. Nɛɛsɛ, nnawɔtwe mmiɛnsa ni a yɛrehwehwɛ maame no a aberanteɛ no asie no wɔ dan no mu no. Wɔne efunu no ara na ɛda ho da dan mu hɔnom a wɔada hɔ ara nnawɔtwe mmiɛnsa. Ɛnam so ma wɔyii Nkurasɔ Apolisifoɔ asokyerɛ a apolisifoɔ aba abɛkye aberanteɛ yi a wɔde no akɔpue mu a wɔaka sɛ wɔreyɛ asɛm no nhwehwɛmu. Na Listowel, bere a wɔkɔɔ maame yi hɔ a na wɔkɔ akɔgye ayarehwɛ no, na yareɛ bɛn na na ɛyɛ no? Na ɛyɛ adwenemka ho nti na ɛmaa no de kɔpue maame no hɔ anaasɛ na ɛyɛ yare foforɔ koraa? Wɔkyerɛ mu a, aberanteɛ no de ɛyɛ yareɛ ɛna afei na ne mmarima nso wɔ hɔ. Okay. Enti yareɛ no ne ne mmarima nsɛm a ɛwɔ fam no, ɛno ne yareɛ a wɔde bɛpie mu wɔ maame no. Nanso yɛwɔ hɔ nom a, maame no saa no yareɛ maa ne sisi na afei ɛgyinaa so maa ne mmarima nso so Ɛyɛ den. ɛyɛ. Na wo sɛ maame no wadi wadi mfie sɛ ɛ ɛ 80. Ah. 80 years. 80. Ɛna aberanteɛ no nso wɔ sɛ mfie 44. Aberanteɛ no nso 44 years. 44. Enti seesei deɛ wɔwɔ apolisifoɔ akakye, nyɛ saa? Obiara nni a wɔn apolisifoɔ aba abɛtena a wɔreboa ama wɔayɛ nhwehwɛmu. Apolisifoɔ nso reyɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɛbɛyɛ a efunu no efunu no wɔbɛtu na wɔahwɛ ɛkwan ankasa a ɛfaa so a maame no faa so wuiɛ. Sɛ obi de biribi twaa no anaa obi de biribi bɔɔ no anaasɛ kwan ankasa a wɔfaa so a ɔwuiɛ no. Afei na apolisifoɔ retu ɛho anammɔn ayɛ nhwehwɛmu na Wɔatumi akyerɛ ɛkwan a ɛfaa so a maame no firi mu. Na adeɛ a ɛma wɔayɛ funu no a wɔne no da dan mu ɛdan mu nnawɔtwe mmiɛnsa nyinaa ni no, wɔne funu no ada dan mu paa, wɔne wɔada ne dan mu asieɛ, ɛna kyerɛ sɛ wɔne funu no da. Ɛno ne asɛm a ɛyɛ nwanwa na ɛyɛ abufuo kakra. Listen, ɔtuu ɛyɛ dan no mu hɔ nom no, ɔsan de cement bi faa so anaasɛ ɛyɛ nɛteɛ no ara na ɔde katakataa so a na ɔda hɔ? Ɛhɛ, wɔansemɛnte so anaasɛ wɔankase so. Ɛyɛ nɛteɛ no ara, ɛyɛ nɛteɛ no ara na wɔbɔɔ nane wieeɛ a wɔsiee no wieeɛ no. Ɛna waka ne deɛ no agu so na wankase so. Na wɔne wɔn wɔda hɔ nom. Ɛna ɔda hɔ nti wokɔ dan mu sei a, ne mpa no si ɛfa sei a na ɛna no nso ɛwɔ Ɛwɔ. Ɛɛ nti wɔdi kɔ adeɛ kye no wɔsɔre a wɔnam nna no so didi. Baabi a dan no wɔ no, ɛwɔ asɔrefie hɔ bi anaa? Baabi a maame no yɛ asɔre no, ɛwɔ hɔ bi? Yes, enti maame no ankasa no, esiane sɛ wɔde hɔ ayɛ prayer camp ne ade nti no, wate ne ho kakra afiri nneɛma gu dua no ankasa mu Oh. na nkyɛn mu kakra. Na baabi a ne fie ni wɔ no, ɛhɔ ara nso na wɔyɛ asɔre no. Asɔre no. Na asɔremma no bi, saa 3 weeks no, na asɔremma no bi mma ɛmma hɔ? Maame no asɔre no, wɔyɛ ne sɛ prayer camp, prayer camp. Nti no, ɛda fia da fia da na wɔde yɛ mpaebɔ, ɛna akwasia da nso so wɔyɛ mu kakra. Wɔhyɛ da ɛnyɛ sɛ ɛyɛ asɔre ankasa a wɔda ano sɛ deɛ Orthodox Church no deɛ no, wɔyɛ ne prayer camp. Nti no, sɛ wɔde wo haw no da sɛ anaasɛ wɔate bi no wɔ hɔ a, na ɛsɛ wɔn agyina so ayɛ mpaebɔ ne mo da kwasia da deɛ ɛyɛ a wɔtumi de yɛ asɔre nso. Okay, nti saa bere ne mma no bi na wɔn wɔ Nigeria no, wɔn aba anaasɛ wɔn nya mmaeɛ? Ɛno a asɛm no sie ne anɔpa yi deɛ, ɛnyɛ adeɛ sɛ ne mma no bi atumi aba, na mmom papa no a ɔno di maame no anim a wɔbɛtena nneɛma kurom hɔ no, ɔno na sisi a no wakɔyɛ first call contact a apolisifoɔ ɛne no egu asɛm no anammɔn biara. Okay, eti sɛ de bɛkyɛ sɛ nipa a maame nankasa no onim no yɛ papa no a ɔno de ne ba a saa Twifo nneɛma kurom hɔnom no. Ɛɛ, saa pɛpɛɛpɛ. Okay, eti sɛ sie yi na asɛm no asi no, papa no nso ɛwɔ ɛhɔ nom bi anaasɛ ɔsan kɔ baabi a ofiri baeɛ no? Papa no deɛ, ɔno wɔ Tukura so. Ɔno Tukura so, efiri Tukura so kɔ nneɛma kurom no. Ɛyɛ sɛ Efi sɛ da ɛ ɛ yɛbɛka sɛ ɛbɛyɛ 6 to 7 minutes drive. Okay, ne ɛsɛ abɔ mu ane sa. Oh, okay. Yo, mate. Sɛdeɛ apolisifoɔ aba mu yi deɛ, mepɛ sɛ wokɔ so ade w'ani di akyire na papa no yɛhu ade pɔtee a sɛ wɔn na kum maame no, sɛ na maame no yare ampa o, na obi yare ko ampa a ɔwɔ abusuafoɔ. Awɔ adehyeɛ no wɔ hɔnom. Ɛdɛn nti na wo ankasa wode wo pɛ ɛka sɛ ofiri mu nti mesie no wɔ dan a meda mu? Aw, daabi, daabi. Mate. Nti listo wɔ ma memfa wo si anakɔsoafoɔ ani di akyire. Why? Okay, mo ni adwuma pa. Abusuafoɔ yi, sɛ ntwerɛ ne Listowel Aboagye Da Costa ne ɛte na ma ne bɔ. Abusua, wei ɛne nea akɔ so ɛwɔ Central Region, na nsɛm no bi wɔ hɔ a wɔte a na wabisa sɛ, aso nipa adwene a ɛda yɛ tirim sɛ nipa no ebi nie sɛ wɔn ne wo yere te na 44 years ne 80 years koraa, the gap ne wɔ ɛno koraa da nkyɛn a, sɛ wobi ɛyare a, abusua, ɛnyɛ wɔn mo pɛ ne sɛ wɔde mmara bɛhyɛ wɔn nsam sɛ nipa no yare wɔ fi mu nti no yɛ mami ankasa mɛsie no sɛ ɛ ɛ ɛdeɛ nti na hospital ni hɔ. Ɛno na ma ebi nso so sɛ ɛne aberanteɛ no asɛ wɔni adwene mu ka kakra. Ghana Police Service ɛni asɛm n'akyi na wɔhwehwɛ sɛ saa nsɛm wei deɛ ɛhwehwɛ aso sɛ wɔne obi te na ɔyare wɔsi ma wɔwu nti mmea mɛsie no. Ebia Ghanafoɔ kyerɛ sɛ ɛne na aberanteɛ n'ankasa ɛna gye maame ne nkwa ɛde firi ne nsam. Abusua, mɛsrɛ sɛ wɔn nso wobɛgya w'adwenkyerɛ ɛwɔ comment section hɔ ɛde ama me. All the social media handles no ɛyɛ Too Much GH o. Subscribe na like na wahyɛ na afoforɔ nso ɛnya bi ahwɛ. Bi din ɛde Dark Gold Mackerel.